Santemai shedani obi a yefre no se Santema Kontihene. De Santema wo ene se omo transia amane mu chemienu benkum ni nifa. Nti nifa no ena mamponhene na da no. Mamponhene da nifa na no na sumnya enso da benkum ano. Asante de ne de nheda nhihye ne se we ni jase we ni benkum we ni nifa. Na emom esan se oman bia ye wa mama che se mamponman kumawuman dwabenman nsutaman bekwaman saa mama we num nyina na obia nso wo no Kontihene de abeto Santema mu no koye se ohene ni ho a mpempi no Kontihene na hwe na chi ndi ya na amanfo adwene yo mo se ohene ni ho na Kontihene na hwe na chi dia na se Santehene ni ho na mampohene na hwe na chi dia ene na ono so ye Kontihene ndi eno de nkrofo na de o ma adwena fefa ho de Kontihene ama mampohene onye bi se Kontihene nso ni ho a akwamuhene ena wo nti kontire ni akwam omtubo endi se akwamukura nso ni ho a eyekumaseman de nifa se nifa nso kura ni ho a je se kontire ni ho akwamu ni ho nifa nso ni ho a nso adonten so mu nyina nso ni ho a ne ko benkum de ka se asante o man a e kasa kwa e kire se o man a na chi ebi ni ho na o je se oti wiase so e se o je wo ho di Santema TV, Yasomosompa. Amamre ni amane a Asantemai entoto na sinti enene Asantemai adrudi ya ene wo bia te Asantemai enkana Asantema TV de yetu ye nwasi wonom se ye niema tichiwa fa ya Santema ho agina ya amamre ni amane so no dane den nyina no ye babo apro na ya konkura wodo nyina so na ya penkuro nyina enchi wo na bakosam ne dwuma wonom di edeboa Asantema enkoso eno ne danchen a enimdifo wonna enim amamre ne amane so ye kwa wonna so ene wom edi nkomo wom so a church ya amamre ene amane de yennim mama chedi yenim mpo a empo no yenhyeda enim hu nim dia edoso kono omode adomu asukọ ama yetimi ate ya amamre ne amane no ase ehunu sede yen nananom edija ahoyen no yetimi hu sede site na yenso yakrom de bia ama atra ye kese mpo achen sede yen nananom edi eja yen yamawefo nyina ha yamam akwaba emma Asantema TV yen na amamre ene amane so esomo Sompa Facebook, YouTube, TikTok, wo share one like ema fufu hwebi wo share ema fufu nso nsaka na afi na dwenche bi comment section na wa subscribe yen dwemedie no e de amayen email no asantema@gmail.com WhatsApp number 0244961189 ona so yasen yen dwemedie mum e Grand Eco Cabanas Asantema Professional Photo Studio ena Adabove Steel Complex Limited eja da kase ema wonom switi na dankwa me di dwumede won chia me ede ama ene yaba be piem ewo opani bi ena so na ene opani yaba nanim yi eye wo bi a yaba amamre ne amane mu dia medofo chese wadomu so kwankasa wonim de chese akon a wakon Asantema ho no ehia asam ketewa nkofo a ebu ne dimbone enam na sante samntene nyansam ketewa nanso ne nyina mu no obusu akura na sante semu eyia obusu achacha amamre ne amane ema nchirima yenso so yetime de asante sem ehwahwa ye ho kam ho nene yema teacher Safo Kantanka akwaba efise de bia eba na so a ojebre ene yen edi enkomo teacher mpacha pomboko yada nyankopon asepa yebada wasenso de bia yeba na so a ojebre na ne yen edi enkomo no yeda asepa papa arafo na nkoma yeba bedi eyetiawa yenyina yenim se sede yaman Ghana ne yamawudo nyina no wono mtenase a yewo omampani wona da no na bedi ache ne wona aka no sane Asantema no so etie anana mtenase a yewura nanse de so ababio na woye Asantehene na afe no na bedi ache na nana hemfo aka nyina so ewo honom bi te se akwamotwefo hene so do hene no ne ade na de yebegina so de nkomo pa eye Kontihene yeka Kontihene krampo a eye hwan eye dempo ne dim Kontihene no kra no abai na dwumadie ene sen eno ene ne teacher Safo Kantanka eba bedi ho enkomo teacher yamu akwaba de na teacher enkomo na ye dia eno no teacher yeka Kontri ehene a eye hwan
Yo noma kasa fua mienu na abomu yete hene na yete konti enti kasa fua mienu no ye konti hene konti no eye efiri kasa ekon mu ena nti ekon nti ena hene nti miensa sɛ nyɛ kuro nti sɛ deɛ nkɔfoɔ keka no enye kuro nti okay se kuro esa wo itire dia na je so hene adwuma no sɛn hene no na ye kuro nti nti hene no achi no yensa nkonya kuro nti hene bio nti ekon nti hene kirese yehhehye ko a na de oda no na ye kokko a de oda no hene de ono oda no de nanso hwere no a yedi wa akono no enye ohene de ona bibia betwa eje no anase twasi ne so nanso wo ne osuma no man ko di dwuma ma no okay ewo ko ano okay nti ekon ni nyina ti ehene ene konti hene wow tinene yehu ne say no ene ya dan ne nya konti hene yo say yo ya konti hene ba ene se akamemu no efrasante ene ba nanso akamfo nyina no masese okay nti oba ko ye bibia no mo aka nso so asuasua na mo pe ba bi efiri ba ye de a na kire se efrasante mam ena ehita ko mmea nyina na se yo ya bi fi asante mamu ene se osante hene a odi kan efre no opemso osetutu opemso osetutu odi ka ba ye kumase hene samra ne mfre no kumase na kumase ne efre no kwa aman ndi odi ka ba ye kwa aman hene na akire oba ne kwa aman no na ba ye kwa aman kese osan ba ye kwa aman kese hene do de no bie mu sede ekon no de bie mu okay oye one obi kasa se fa wo de be kan ye de ho na bia ohun se wo ye werechire na wo ha dwene opomu ha na de kon na wa bre wase na de wa be kan enti saade no a oye no pi no se so onye obi egina ho a ono na ekon akonsem nyina wo de bisi no so enti oye obo kon nti ehene na ansa na wo ba kwa amana no wo akwamu nti akwamu no nso na wo ba bia na efro ho ansawa mu no ho na o mukuru pon na efro ne nya no ase okay jona na akwamu no ansa na kire o mutu akoba bia o mo woi bibisi ma o mutu ko ba bia o mo woi na akonya beda ho sesese yepe ohene ema osi ne wowo no anan ana sebe yenkase ohena wu ne ohena okona kura ezese enya obi mane sina na omtoto wo mani no na jese de oben a o mugiri se obetimi aso etuomo no opemso setu samra no so na o wakom odika ko dankyira sana wo ba besina kwa akom o mu kwa akom no a oba onam no so na obi ka no ho efre na mankwatia na wo ye sebe ne somafo ono na oye no mama no ana oboa no akon niasaso enti one ne nyina ne fra kwam no one ne koye na osane ne baaye ti one ne baaye no a wo hihye akon no eri akikire ne man kwa man no amana ye kese no se obo ne na henkwa no ana se de oboa no no eboafo no obo no ekunti hene nti ekom di ka ye ekon ye omo kwaman no ene doma ene kon ye ya doma ni ya doma na baby a
wohunu sɛ wɔnyɛ hɔ na wo na wo Kumasi ha yi nti Kumasi ha yi a no nso baabi a na ɔmo wɔ no na ɔmo wɔ baabi a ɛfrɛ hɔ Suntre so Kumasi Suntre so hey okay ɛgye sɛ baabi a Kwaman no nso wɔ no ɛyɛ baabi a asogyafoɔ museum no wɔ no ɛhɔ na ɛyɛ Kwaman hene ahemfie nti na gyerɛ sɛ wɔne dɔmaa na ne bɔhyɛ wow nti deɛ odi kan ɛne dɔmaa no kɔɔyɛ a dɔmaa no tu no guiɛ ɛyɛ Kwaman no nti Kwaman no etu no guiɛ a ewuo baeɛ no na sɛ yɛkɔfa obi ma no bedi ɛno na yɛkɔbaa sɛ ɛne yɛnkɔfa ɔpemso si tumra nti yɛde no baeɛ no na ɔbaeɛ na Asantene hɔ nti Kwaman ɛna ɔbɛyɛ Kwaman hene ɔbɛyɛ Kwaman hene no na ɔne dɔmaa no ɛsɔ ntɔkɔ mu ɛna ɔko no odi dɔmaa no so ya dɔmɛyɛ ne yɛnim saa bɛbɛbɛ nti odi dɔmaa no so no nyɛ no nko na amanaman nso atwa ne ho ahyia ebi ne Buokurom ebi ne Amakom ebi ne Tafo ɛne Fumasua ne deɛ ɛkeka ho nti wopɛ sɛ ɔbaa wo man no mu deɛ a ɔmu nyinaa nso boa no na ɔne dɔmaa no koɛ yɛko wie no na afei frɛfrɛ kɔbɔ afei deɛ yɛn nyinaa yɛnka mmɔ mu no na ɔmo gye sɛ daabi ɔmo deɛ ɔmo mpene nti woso mpene a na ɔne wako ɔne ɔko no odi so a na ɔde waka Kwaman no ɔno ne ɔbɛboa ma ɔwako dɔmaa de nkunim no sɛne ɛno nkyerɛ sɛ te wo ho nti ɔyɛ saa no na ɔnya Kwaman no emu bayeɛ na ɛkɔyɛ kɛseɛ na yɛ sɛ dɔmaa no nso abɛka Kwaman no Kwaman no ɛyɛ kɛse na ɔno ne Kwaman hene ɔpemso ti sɛ tutu ɔne no kɔmfa nɔkye ya na ɔno tunufoɔ ne futufoɔ ɔno ɛne Amankwatia na ɔmmiɛnsa no ne sɛbe bebree ka ho nanso pii ka ho nanso ɔmo a ne si ɔmo naso ɛne mmiɛnsa ɔmo yɛ Kwaman no wie na ɛko nti hene no yɛmaa no baabi tenaeɛ ɛne Bantama nti Bantama no bɛsi nne nyinaa no ɔne Kumasi ma Kunti hene sɛ yɛyɛ a Kuntire no ɛbaeɛ no ne baeɛ no nipa no a yɛsɛ ɔyɛ Kunti hene no sɛ ɔyɛ hene a ɔyɛ hene wɔ nipa bi so nti ɔnyɛ ɛwɔ wo a so nti ɛsɛ nipa bi ka wo ho nti nipa no a ɔmo bɛka ho no na yɛafrɛ mo Kuntire no a wo no da no yɛ Kunti hene no ɛsɛ sɛ yɛbobɔ aman no bi na ɔmo ka bom na ɔmo yɛ Kunti hene no nti aman no bi ne Bantama ɔno a yɛyɛ no Kunti hene no ɛde Bantama bam ɛka no ho Bantama bam hene Asuonwu ayi Amakye Bare Akwaboa Twafoɔ Baa ya ne kuro ne nyina su ɛwɔ Faade nkyɛn hɔ ɛna Afɛre ti sɛ nipa yi na ɛbɛfrɛ ɔmo atuo nso obiara ni saa ayi akonfoɔ nso yi obiara otuo nti yɛfrɛ ɔmo atuo mmara na yɛde bɔ ɔmo no sɛ atuo ɛna ɔno Bantama no ɛna daa no nti ɔno ɔda Kuntire na no nti Kuntire no deɛ ɔda no ɛne Kunti hene no ɛna sɛbe yɛbɔ obi so ɛma obi dibira ya na yɛwɔ de odi n'akyi nti ɔmo de n'akyi de odi n'akyi no anaasɛ ɔhwɛ kyerɛ ma no ɛkɔyɛ Bantama baamu hene sɛ Bantama baamu hene nso ni hɔ a Asuonwu nti saa ne di so nti sɛ wobɛn ahemfi a wɔn sɛ wei ni hɔ a wei na wei ni hɔ a nti ne nya mo tena se ahyehyɛ ne kesa nti ɛnɛ yi a me ne wo kasa bia biribi nti Bantama ntimi ma no na yɛ sɛ ɛkɔ Bantama baamu ana ɔno nso ɔyɛ baamu hene otumfoɔ baamu hene no nti ɔmfa no ho nyegye adwom sɛ da bia wɔ dwom nti na yɛ sɛ yɛbɔtra no kɔ Asuonwu
Nti saa de so ne dio so no saa na wo mo ye kuo. Okay. Nti kuo no so nya wo mo kontre no kuo no. Okay. Oduru akwamu a wo so wo mo kuo. Odu ni fa wo mo kuo benkum wo no kuo. Saa na ahyehyehye. Nti we de ye ka kontra sem na chese no. Na wo mo ye saa no isan so ma no mu training nti no enipa foforo ana atuo foforo be kan wo mo. Okay. Atuo nso no de na nanso na osan hia nipa foforo ya ombeba be ka edom no ho. Nti na chese hwe kumase a ayi apemanim enso be kan apemanim wo Boguare secondary school no nche ho na chese kwa ngoma Abrinyase nso be kan ho nyo ma na pe wo no be kan ho ohene ene tuomsa tuase trede pechi number 2 ntotroso moyire dudu no atechima mrewadwa nkawe kuma omunyina trabom so baka ho ayi nkawe pani ene onua nso ne onuanom ene beka nso baka ho nti omodoso di ku no sa omo ebobo ye ne ebi a ye ntimi amobo omunyina aka ho nyina hini ene ni nua nyina hini ene nkawe nkawe pani enua to omunyina na samre ya ye kase de osantini gina ntumi nso eyi nkawe ene friend say ni nua nyina hini ene kwa ngoma ede wo mokọ manwere roma ko kama manwere fekuo to mu ni kontri fekuo ni mbiem. Okay, na yehwe ye ba no sɛ de ye kire kwan fa so akwaman ebeye kwaman kase mgidi se nko ni bi esan keka ho to sɛ mampon so tanom ne ade omo so ade no mo nyina be ka ho bi yo omo de obo omo di ana obo santemadin omo no nye kumase de ye ne me ne wo kan ye kontre no ene ye kumase kontre. Okay, na sameti ase a enem nyina kwa na santema chance wo kumase traditional council ene wan santema traditional council so de kumase de ne bobo mampo nem ne dwabe no de ana wo ko asantema ene ye hwa santema de no so so ye nti omo de ne bi yo asantema enhyedanni obi a ye frɛ no sɛ santema konti hene de santema wo ene sɛ omo trasia amane mu chemienu benkum ni nifa nti nifa no ena mampohene na da no mampohene da nifa na no na sumnya enso da benkum ano na asante de ne de nhye da nhye ne se we ni jaase we ni benkum we ni nifa we ni ayi bia adontin ne we nti ya na kumase man no anti omo no wo sanjijim no eduru se yakosante man a omo kro no a san gina ho ma ti wo nsa adontin na kumase adontin egina ho ye ka santeman trans ya no mo akotena ho bi na yabam na dodo no abeka ho na emom esan se oman bia kumase man no eda nchen ya ye wa mama chese mampon man kumawu man dwaben man nsuta man bekwa man sa mama we num nyina na obia nso wo no konti hene okay na de abeto santimamu no koye se ohene ni ho a mpempi no konti hene na hwe na chi sa ndi ya na manfo adwene yo mo se ohene ni ho na konti hene na hwe na chi dia na se osande hene ni ho na mampo hene na hwe na chi dia ene na ono so konti hene ndi eno de nkrofo na de o ma adwena fefa ho de konti hene ama mampo hene onye bi oye santeman ni fa hene se de sumnya ya santeman benko hene na
na ere ne ba na Santehene eni ho a ode na chi eja mampohene se wo aben ahemfie ho abonso okobi a ose mampohene na afam de machire ja na ngrofo na o ma adwene o mo se kru me ko bakwa hene ni ho a kunti na o me ko mampon a oni ho a kunti me ko ha oni ho a kunti ene saade a o Santehene so oni ho na do achi ja mampohene de ane on so e be frɛ no kunti nti enye se koyo na eno na ye den na ba na sa se onye continue so Santehene ni won na nkeka ngrofo na de wo madwene akeka ene ngrofo nso kan nsam a etim be ka ho na eno no sa bra so se de na wo mugu so kyekere kwa amaman no ene ni twaka bia kwan bia konfana kyekwa ne bi ode san hyehye no to wa na bibisa so mo ana hyehye ye kan konfo ene opimso enom kom tribom no me nti ye hyehye se we Santehene ni ho a wo mampohene na wo hwe kire ne de o mo na hye na kumaseman so enso ohene tuno to a eno nso ode na chija bantmahene kumaseman o nye Santehene de mampo kumaseman de mampo no kura na se bibi nti na ebia otukwa na oni ho a na wo yare a na eno nso omukọ adanse hene okay nti mrebi adu pen a mrebi asia adanse hene na hwe bi se na mampohene ni o nti saada ti nti oba sunyanso a onso sa onso ye benkum nti oni ho a bi agogo ewo benkum ho ayi kwaman nso kwaman no nye titi ho kwaman no enne kwaman ndi yewo Asanteman kwaman ene yewo Kumaseman kwaman Kumaseman kwaman de ni hobiom ni din na sesa abaye Kumase okay na yenhwe mampohene sa brane yehwe a odi dwuma momaso bi nti na ma konfa no kye ne opemso ye se opemso no wono na nhwe kira na yo nhihye a o mu na ye adekode poten a ema no ba ya ono na oto nani ekoto nani ma so no nhwe kire je ene bibiri bi o ha ba yakukwo mu asem bi nso nipa timi de na adwene bu ibi se mra omukọ denkyirasa no Santehene de no ofie ene ma mampohene edi sananim enti emra edu se Santehene angasa etutu ne nan akọ akono no na kono kra yawie na wadura hensan na osan ye na ebefra ho hensan no ohena san enti ena da ba besie na ya da so na hensan enti no mampohene akodi sa adwuma soronko we ena na nhihye bi wo ho se odingunimu a obafia na wotwe pepepe obekọ ne nsama nkyira na obedane ato ha na obefirim ampa esisa pepepe ndi se obi aye saade we dia se ne odi wachija no fata di noma pi nsu kan ho nti ena Santehene ena sikadwa ona hwe sikadwa so ana sikadwa wono ena mampohene nso betedwa nti sikadwa eni wa nchi beto se no mo hyehyɛ no arafo sada makacho ne nkomo no ede papa adesuade bebre so ewom ene yedi Kontihene ho enkomo ye kasa Kontihene kwa ye hwan edwumadie ne sane nsem bia eka makacho sem wasante sem ehiam de bia no ohwe Asantema so TV a eniema ese na efata sewuhu na wotie no ena yede ensomo adesua bebre nso ewum teacher Asafo Kantanka ene ye ne no edi nkoma ocheche Kontihene asade ne dwumadi ahodoa odie ne teacher nsamo akwaba ebio sisi ade ye hunu Kontihene ne din no kra asade che ne kwa fa so abanti era tetebra mu Kontihene no wose ye akonti ena no ye Kontihene ye de ba ene Kontihene de emse akokon bia ne wo bio nti ene Kontihene de no ye yo akonde
ɛma ɛkora yɛ boa yɛ ho atene se ne nyina nananom boa mu se bi ɔko betimi aba sɛ enipa ntɔkwa de betimi aba mre bia enti sɛ obi ka sɛ ɛko ni ho bi mu de nikwa sɛ obi aka saa so obi ka saa na ɛyɛ kasakoa ɛna bi enipa no ɔka na kon no a ayimfie kontihene no ade kon ba sesi a omunyuma no ombe side di omunyuma saa nanti enya de ayetwam kon na chi epa ho a enka hu se dibre no ada no so no se kontihene ohene ni ho a kontihene na wo no ohene bia ni ho a kontihene na sebe akamem ana asantemem ono wo ho no eno so ho mpempi ya na ohene eduru ba bia oni ho na kontihene adwuma kese a oye ono hwe chiri ohena nkobi na ese nyimfo ni nyina nkohia na momfa adwene mra kontihene ena ohwe ema entutu ebia etoto pepepe enti wo adwuma kese ya odie na se yese kuni ho kuni ho nkyere se kumma ene ze chaka ne ze odidie se na ye wo mu ye ne ntokọ bi betimi aba esi ede na yehu osirem nti senga dwuma esese wo mo nyimfo die no gaje fi wo mu nsemu anka hana ebedi nti ye wo ko no de eni ho kra obo aho eto ho nti kontre ni de be ho kusi se wiase bese ko ama no mtu omba bi nda na metwino nsa okun ni we de na de kontihene kra de omo nya hwe se kon de obi ani wa obetumi atwam unim da beba nti o yankokon ya no bibi fufuro wa oye omo ye den bibi ani boyi tokwa ni boyi omo ye den se yesi ayi ohine ni wa ona hwechiri sa ndi se o bibi a oye ohine tu kwan wanga se ayi kumaseman mini wa ayi kontre ena hwechiri sa wanti o wakan na mo ho na mo ho ndi saade a na emusa se ede na omoye omo dwuma omodi omo enti no yenhwe enne adie nso toda ensase sembi ba na yenwura tutu mufune bi sam nkore na monka no etimi ba se obetime yi kontihene so onkoka ho bi otimi yi nsamma no nyimfo no nyina no yetimi yi nsamma wo okay na kontre feku na ngasa no ono da feku ni nyina no enti ka hu sa nsam sisi wo mo antemo a eno nso ono otidwom se pania ono ohwe okay o adwuma enti yewe ya sankwa ya chi kakra tete ebremu asam a ye ken na se de kan okon nti ena na kontihene no bono mo ewonti se akoba se ebia akono se kontihene no sabe bia etuo kano ana pia bi kano na ewo no firi mu a akono wona no mo ye de omunwane se bia de odi ya no kra na sabe wa wi de se ne ye de ya wuwo ahihye se kontihene nso ni ho a akomu hene ena wo nti kontre ni akomu omtubom endi se akomu kra nso ni ho a eye kumaseman de nifa se nifa nso kra ni ho a je se kontre ni ho akomu ni ho nifa nso ni ho a nso adonten okay so omunyina nso ni ho a okay ne ko benkum se kwa kopim se benkum kra ni ho a eno nso ebe ko ayi nton hene ya ye oyo hene okay ko hene so a enso ko chidom ne majas nti ya shisha sa kopim manwere nti ebe kwa ntimi nkoba se ombebrebe ni nyina nyina ni o debi sana ya shisha no sa ena asante o man ampa o ya kasa o man dia o man bia ya o man sabe nyado nye asante ngwana ya o man nanso ya kasa asante o man a ade se ya kasa oba we dia oba na wura yi dia o ebe ma ye nyina ye nim so oba nanso ade ba ku bu wo ndi ya kasa asante o man a ya kasa kwa e kire se o man a na chi ebi ni ho na o je se
What you ask is where so you would. Sa. So what you been Sa. Didn't na focus as at your mind. Na ya na ya tete nkofo nso taa keka se ye hye saa bre ni mu a se de ka dwete akonwa no mampo hene na e ka hye okonfa no che ne wopem so se ekon no enka menka kwa aman no ho na se me beboa me akoko di a me boa ne akonya di nkunim di a me de dwete akonwa na mepe tita woni mama mre na woni di etesa na ngrofo de o ma adwene ekeka nsem nti na ama yem pani nsem ana ya bakosem no ebi akoye sadwase nzo tena ensanse na wo wensa de baba timbia na wo ebi timi yesa wa ya hihye oman ena oman no a kire wo de obeye okay ndi nya na wo ko kire oman opemso santehene se woni ho amena mo na wagyato na ono na o hihye na de se mini ho a wona wo enti mentwa no se sabra no me gidi sana hemfu no bia de ne ho obia de ne ho so enti no edie nko na ebaya na se edie nko na no ho opemso ho a ono hene no te se bia mamponso to de ne ho na opemso beka se memesi yese no mutimi diso din sa no yo se o man nyina nhihye okay na mu nyina na mo pene so se o man no a ya hihye no bibia ni hwia wo eno nti ena me ne wo mo a wo mo ka se wono no ka se me koba me yo no na ka wo mo nhihye so nemu akwa ba be sisi se akosese ase wono na o kai Oma ka me se dia ne na ye pepra o. O man nhihye. Okay. Sengo betumi aka se dwaben, mini wa dwaben. O betumi aka se mini wa tafokra. So ono an nhihye. Enye se ebi amambo hene. Ene se na hwan epani. Wo na obeka kire me se woni ho amena mo. Senti bi nyesa. Nhihye na ko pie se mini wa mambo hene na wo. Okay. Na teacher, on say ye share ene ya ye woman ya. Ene ne kamia ye say ye nyina ye ya dia tum say akokun no menka say de wo che ye nka say akon ne ho kamia ye say ye ya dia tum say na akokun eni wonum ti. Enti ma sana nanom da ko betimi atena se adwene ho aka say sisi akokun bie ni wonum ti konti hina adwane ye jai bo ne be asesa na ye ne bibi foforo. Say adwuma o ye no. Enyuma pii no ye ogusu ye. Nti edin de okosesa na ye de. Osesa ade kro no a. So, say wo class 3, na se free na kro class 3 no em ne class 3 bi o me degree a. That's what the class 3. Nti no sa nti enya. Edin de enya beto ho awi. Nti konti hene de na sadia ye ako inti ehene no na kofa ba Matias nanso nye no no ye no nkwa no ye adeshima maticha asafo kantanka ne yegusu ane ne edi nkomo afa konti hene ho wa me yehunu kwaya fa so akonti no krampo edi konti hene no krampo ba ye ne dwumadi a wodie okon inti ehene eta sabre no na akokon wo nti ena na ye ball ema na nanom ball konti hene a wodi dwuma de ababesi na ene konti hene edwa ede wo no mo a nanom gusua ball konti hene mo gusu di dwuma Grand Echo Cabanas so ya se ni dwuma die yi Soma Santima so professional photo studio and Underbuff Steel Complex Limited o kosa bia betime de go comment section honom na ebreso ya kenkan na de yenim no ye bisa teacher na wa kire ama yetime ate ase teacher yansamu akwa ba ebio teacher konti hene no abusua bia ana abusua potia ye konti hene fimu ana sana Santima nhihye yete okay ndi kro bia obeduru mo no abusua enwotwe ana nkono no ebi o ana na nkonwa ba mienu ana amensa abusua ba ko no enso no ebi o
emfa ne se aduana ono na saa kuro no ono a na odi mu kontihene ono a na di mu jaasehene ono a na di etimi basa na mpempi no ya na ye makomako enti uba ubedu ya kumasese ya kontre no eye mamedwa no kire se enye abusua bi sibia because ayokofo dia anase ayi we papa asefo ana papa nuanom papa ne ma nuanom ene di sa akonnwa kumase na ahihye ne sa wokọ mampon akonti ne na da abusua bi fie wokọ bekwaya da obi fie wokọ ayi asumnya da obi fie ya sa fie no ankwana ye konti hene ne frame let me betimi sesa no sana yenim se mra ne de mo ana nananum bibi ne besie se de emre bi na nka ye bo kontre ni abakom ya ba dontin nananum na ne se ye mo adontin entoso miensa obekọ enan na ya bo nifa atoso miensa ndi de nananum bibi ne besie ama o mo aye ne sa bibi ansi ya bi nana me ka kire se nkawe se no kontre sa nkawe pani ne nyina hine mo ene ayi friend se kwa ngoma no mu nyina wo kontre ene o hene se o machine enko fiku wem no do mo enti de o hene pe obetumi aye nese ya ti ase de a ya ba asanteman anase kumaseman na ya ododi no kontie na mom abusua bia ya kona hemfemfo so bia ewo busua wo yi ne kontie edi efri mu nti no eye adwa ewo abusua ba kunum se de wo chena wo eye adwa ewo abusua ba kumu a enum nkwa no mu yi kontie hene no edi efri mu ebi a obekọ ayi no na akonwa bi wo ho bia obeduru dwaben no na akonwa bi wo ho nye kontre na akonwa foforo bi wo ho a bia ono de no nso mo ye ne se bantima de no nti no e makomako na dodo no ade seria santima nyina ye no za no mo ye okay ni asantema na nkasa ne teacher so wa men yeyi a wu se de ye hyehyɛ ye siti akra o indeed no se nyema ne do su kopa dida sisi ye wunim no obu se bi okra yeti wa ye kekan yo abenya pani bi no atwa adwuna baso yi asem no a wo ka no wo ya de na nso we nya sa na ti na wonso asesa bi wonso ansa na wo ba no kra na we hu asem na me kokon ne me nkobu sai nti sa o yesa nyina na osua de wow enti e ma sada nananum si fa wo mo ho na konti so na fade asonko ana so sade ye fa ya ho na e bi oba etu bi hihye no ho akode me hihye no ho ana de video mu ne se santimani nyina de ene masese na obeduru e bi akumase ana bibi asesa bibi asesa ne se kumase konti hene no ya one bandma hene no enema bi a asisi penti no na fade etaye tundum tundum zo de obotundum mu ana jese o boahu ekon onim da ekon baba onam no a ekon timi etisi enya afi na okoboa no ho aboa no ho dada eno nti eye kumase de pempi no kana o tundum eno nso nkyere se okodwa bia sa na tie na se okoma mpa sa na tie enne kumase ena wo nhihye esono nhihye kakra enso dodo no ade nyina hape na ya na yehunu se wo yekuntin se de okasa enema kyehye no ho ne ade no obechia asante hene oyeyi niema ne nyina fri no ade bibi asi ena o ma hwe so se bibi asi de ayensa amane nsi biem ade de na asi anantimi nka minim kra enso mama okay woman say a friend say BBS pen. Okay. Ama see Bantman no one win ya which me bene. Decide ya and na as I say ye boy ho ye boy ho da ye say ba wo ba na bibi nsiansa nti bibi de asipen. Nanso senya no na ye ka.
meti ase ntina sa no ne de da santaman na anakumasman ni hia na to sa unze odi wura no ma bebre mu a na de na wo ka no kontire na wo ka no ende no kre matia de yemfansi okay tine ye hwe ye kokoye nkuro mu ye mampon insuta esumenyanom ne ade na kontihe no mo so no omafade no omso kwa omso de nyama hye omo ho ana there be omo nya ne sade kumase ye no kumase ene wo abakosem bi enti okay o ne sa okay intinu ye hwe ya fokontihe ne nankasa ye yini dwumadi a wodie ne nyina efri ho enomo a bibi fufo bi wo ho no me wo se ehunu fakontihe ne ho ana so bibia efa enyimfo bia ho no ewura sebe kontinye no ye kan ya kama na kosi so hene ni ho a ono hwe akire enti na je se ohene ni ho no hwe akire dia na na se wono ma aka no so ohun wo mo ho sebe ya wo hwe akire a obehunu hwe enti ade a obo bibi so a esan ko wura ne ma bebre mu enti ni dwumadie kase de ene se ohene ni ho a ono hwe akire ene se ekonti ene o enti dwumadie akase no eni ene se asemsi ne fekuo mu a osan ye fekutire ona fekuo no oda no asemsi mu a ono na otena dwamu ehwe se bibia batoto pepe afo kontre me gidi senne adesuade bebre no wasia sadia menso menya desuade bebre e de every teacher asafo kantanka ho no sa me ka che o teacher de ban amamre ne yamanye ne de wakodare wo papa wonim de ene mo kase wo che ma ne sisi so papa ma utie na mu sampa wonim de woka wonim de woye nteno bibi a che so bia no comment section would go one more say Facebook say YouTube say TikTok ni nyina no ye bejebre ni akenkan ni nyina na de wo see esen bisati channel na ye bisa no na for the munchemu e de asome higher santemanso TV tichu e YouTube Facebook o shayen like my shama fofo nsanka bi na would wa drink change go comment section de nya ya subscription no na wa subscribe ye ndwemade no e de amai teacher ene mabunu a ya ba na se ene nchima ya ba e kame se ya mamani ya manie no ye nshada ensue ne ye ehunu se de esi atie ye se de na wo chim kwame won se ye kun nti no ye de aka no kronti saa e de nim se kronti so na me se ye kun nti ehene afutubo ma de be ma ye enchima no sebe ya ye betimi asua de ya twen be mpanifo ne hu ya mamani ya manie ne ye so etimi e de ajanchima na de me waka ne se de bia no ade bi kura wonim kura san busam na san hwehwem na pe bi ka ho ben wo mo a wadwen yo se wo betimi aboa twe ben ba bia sa nim de na wo ahemfie mpanimfo ho ngokura ne mrewa ho enyemfo ho na bibia na wo busa wo bi ho a wo kono enye na hogono so wo ko bi kura ohene wonim ne tebiam bia onyina ye sa na oko busa bakwa no wa piton bia wa nsa mpobiam sa no ma no be hyiehia be nyina ye hia na bro teacher ano de wa boss nya bro enso ese odi no to nchen na ye de futu de koma mi a oko wanim sa na etire eza yatie mabunu muti onchima yani ya una yensiana teacher yemfa beden kataw na nka yenya na yensore so ya bano ya disua yesua wo suku mu ya bano ya twia na ya kan sem na yesua na obetimi akanfo ya mamre ama abana na sags na so mo franwura mu na nka enche emofra no so no ma omunim nanso de Ghana du sisi no Ghana kohye abrofo ase kyere ndi oduma o man hye abrofo ase pi asante ndi ga me se yenuanom aka no nyina dodo no no mayirai okay
Nti bibia opese oye ne sisi no na akoye no ho se asante akoye no ho se asante so dia o mu aka no na o mu bibi nti ebe din se bia obeka se yemfa kontire ngoshe enwomasuam abra yebe kan yebe afi ne yebe kaka se opimso se tu ena nam no so ba ye ne nti sa no manenti so mutimi enya akokodro de to nkyɛn de a ene nka saa no masua wo yenu ya de pa na afei so no wo mo ya no mo nam ententen fidie so de onim no wo ka no wo de tu futuro egu ye ne no teacher to mo foma ye yo no ana se ne de o kan ya futuro onim ene wo ka di adesua na se onya ntoboase na ujai se bibia no onim ana de wate no eye ode obi o ha oti asem na se ne tie ne sana mpe no njo ye ne dan ya ontwino ho free ho enso ye nsia de esa teacher e beda wasepa anokwa sadia ba wona so a wosinya dagie wonya botre a kire yade no ya na ye fepa yenim se enso ha ya sadia na yegina konti so na da ho fa beba no e bia na anyi kunche bia na ebe ye akwam na sa donti na sa fofo na wanya botre no a kire yesa ye wogide se obekire ye ana Jide nsumida mas ya dase pade shimama teacher Safo Kantanka ena ye ne no ebetwetwe enkomo no eba na amamre ne amanya dia akwadare ewompa enye fede agokra wunya bane na so nko adia de wo se okire wo bia no wanya botre ekyew ema wo so wuhunu ma wutime de wasante sem ehwoafo wo ho eyiye Grand Echo Cabanas Asantema so professional photo studio Adabove Steel Complex Limited enyumako ya wodo yi ene so yasne ema ye de ndwumade yi eba somo Asantema so TV de bia ye catch us I say Oliver Twist we are always asking for more o hwaye no ye srewa like mayen shama ni pafo fonso nsa enka ndwumade yi na ye nyina ye nya chefa ewo teacher Safo Kantanka adesuade a wakyerɛ yɛn no emu uwia na wasubscribe yɛn dwumadie no so de ama yɛ email no so guso a edwumasantema1@gmail.com yɛn WhatsApp number no so owo adwatonde bia na pɛsɛ ɔbɛso yɛ asɛn dwumadie mu a number sia na besan afrɛ 0244 961189 0244961189 no betimi abenyamu adwenkyerɛ na etimi aboa yɛn papa wana ejina camera na chima yɛ kro ne nyina so yɛda mu nyina mu ase kwakuba waya de pa ona ejina camera na chi e de emai adwumadie etimi eye kama mesro mo wasante sam ho ehia kwakwa ho so yɛ asante ne de wunim no tweben pani bi no won kyerɛkyerɛw na hunu sɛdeɛ wasante sam hia ehia esi efatichiu ene yɛn mabuna na sɛ yɛn kyima yɛ ba no sweetie nana dankwa me de dwumadie won kyia me e de ema da fofo yɛbɛsan ba ebi kwa na ne teacher Safone yo ohini bia no befofo na yasan ene wo ahyia bio e wasantema so TV asantema so TV yasomo somba times are changing. Ghana mine, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne yetitie mo rem, ne yesi dan wi ana so moso no so adane adesoa. Enne de Adabove company e wa santememu abedom ye. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. E wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Eurotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e ho niema. Adabove company e de abeboaye. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumaku factory na ankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se woni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabove company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpitimpirimpi Asantema so TV, yes, so mosompa.